Mama wakɔ me din de Adwoa Searching. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Ɛne nkurɔfo yi a wɔn kase wɔn kyerɛ sɛ wɔn yɛ Bawkufo, nti na yɛbɛka sɛ Bawku youth ɛna wɔn kase na wɔn nsɛm a wɔn ka nyinaa ne sɛ ɛne 2024 abato no, NDC foɔ mo gyina yie because boot for boot paa na wɔde ɛba abɛhyia wɔn. Wɔkyerɛ sɛ wɔn de wɔn kaa sɛ wɔde ntokwa ɛna ɛkɔ 2024 elections no, na mmom no nneɛma pa His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ayɛ ɛna wɔn hwɛ ho ɛde ato aba. Ɛna afei nso 2024 yɛsim na sɛ campaign time ni do a, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nneɛma pa a wayɛ no, ɛna wɔn ayɛ ne sɛ CD first no, CD na yɛhwɛ no na ɛna wɔn abɔ akyerɛ Ghanafoɔ na Ghanafoɔ na mbɛhu sɛ ɛyɛ NPP foɔ bɔ mo abɛyɛ bi. Nti 2024 abato no, wɔn kɔ wɔn kɔ ha wɔn ho no wɔ akɔ akɔko, na mmom no NPP fo sorry, NDC fo, ɔmanpanin dada John Dramani Mahama a ɔsan so aba no, ɛnya de a Ghanafoɔ pɛ ne sɛ. Nti no wobɛka sɛ breaking the eight na NPP foɔ ka no, wɔde ani bere na ɛba bɛgye afi mu sɛ mente saa. Nti sɛ 2024 mo ayɛ mo adwene sɛ mo a moyɛ awɔ sɛ mobɛwe na mode basabasa yɛ ba a, ɛne titiriw paa ɛne Techiman South nea ɛbɛtom no mompɛ. Nti 2024 obi ayɛ steady na ɔnkɔto n'aba din no nkɔ. Abusuafo, yɛn ti nsɛm a Bawkufo yi ɛde ɛto dwa. Ɔmo na Techiman South deɛ, ɔmo yɛ ahun sɛ this time there is no room for NDC in Techiman South in terms of violence, because yà a boot Techiman Techiman South ɛtwɛn ɔmo, because mi gyina hɔnom no, obiara ni mi Techiman South na yɛ boys si a Bawku boys, wɔn ba hɔ yɛ Techiman guys yɛ adwuma ɛboa seat no, ɛpɛ sɛ Adjei Mensah Korsah wɔn retain seat no. Yɛn nyinaa yɛboa yɛn ho ready to defend Techiman South seat. Ɔmo NDC ɛho sɛ ɔmo ni bibia, so in terms of violence deɛ, yɛn yi nkiri hɔ, ɔmo ntumi nyɛ bibia. Wohwɛ Kɔmɔwu sɛ strategies yɛyɛ Kɔmɔwu, every polling station, every polling station sa NDC hu sɛ ɔmo di basabasa bi ba, every polling station ɔmo ba hɔ, ɔmo bɛ hyia NPP men no na ɔmo wɔ baabi a so yɛ yɛn fa ntɔkwa nkɔ election. Yɛde asomdwe ne facts and figures a yɛde kɔ election. Deɛ na woyɛ yɛn ma mandate wɔ deɛ na woyɛ, ɛno na yɛde kɔ election. But nyame nfa saa mba sɛ NDC ɔmo tena sɛ ɔmo national executive ɛtena sɛ hu sɛ ebi ntɔkwa na yɛde bɛhyia NPP 2024 wei deɛ, meka kyerɛ ɔmo nua, ntɔkwa bɛfu no, ɔmo ntɔkwa ɛbɛfu no, ɔmo bɛhu ntɔkwa se na ɔmo dwane agya ntɔkwa ne na meka kyerɛ. Ɔmo bɛhu ntɔkwa na ɔmo dwane gya ntɔkwa. Na ɔmo dwane gya ntɔkwa na wosi wo. Abusuafo, ɛnsɛm wei ɛna wɔde ato dwa. Nti ɛne 2024 abato no bɛyɛ dwe papaapa. NDC fo, mo yɛ steady because NPP fo si nya deɛ wɔde ntɔkwa ɛba bɛhyia mo. Nti yɛma na abato 2024 na ɛnyɛ asomdwe deɛ ɔbɛwi ne biara na wafa. Ntɔkwa Ghana ha, wohu ntɔkwa nkyɛn Bawku ni ana mi bɔ a. Yes, but sɛ ɛna no yɛsi kuma. Bɛtuma kasa wahu ntɔkwa si Bawku ni so ɔbɛ yɛka kyerɛ ɔmo sɛ yɛnyɛ ntɔkwa na yɛde kɔ election. Yɛde facts and figure deɛ na woyɛ yɛ te sɛ Adjei Mensah Korsah, woba Techiman, ɔmo bisa Adjei Mensah Korsah, woba yɛ from 2016 up to 2020, deɛ na woyɛ? Yɛbɛtumi abɔ nneɛma more than 100 a Adjei Mensah Korsah yɛɛyɛ. Yɛbɛtumi abɔ ITC center ɔyɛɛyɛ, yɛtumi abɔ teachers award ɔyɛɛyɛ, nneɛma bebree, bridge wɛ hwɛ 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 new crop of bridge wɛ sɛ bridge wɛ, how many years since mi ba Techiman? Since 1999 na bridge wɛ wɔ hɔ. From 1992 NDC wɔn di adeɛ saa na nsuo tɔ sɛ wote new crop a wote ɛɛ ɛɛ ɔsɔfo sɔfo kujo hɔnom no, na nsuo tɔ no wɔ market, wontumi mba fie because of nsuo agyi wɔ hɔ. Ndɛ me fie ti, me fie baako wɔ awura no, me fie baako wɔ new crop. Sɛsi a me firi awura no na me kɔ new crop, me duru Mampursi line ya na ma twɛ kɔna na ma pie mi na mi wɔ me fie no. But first ɛsɛ me fa ɛsɛ me kɔ Sunyani ansa na mi masa na yɛ kwan tentene na bɛrima wei abɛyɛ wei. Ɛda hɔ clear, ɛnyɛ green book o. Adjei Mensah Korsah yɛyɛ no, ɛda hɔ clear physically, obi ahu. Na NDC wɔn mpie nka kyerɛ since 1992 deɛ na wɔn yɛ Techiman, deɛ na wɔn yɛ Techiman abɔ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛma Techimanfoɔ so yɛno facts and figures, nneɛma a yɛyɛ mandate Ghanafoɔ maa yɛ no, ɛno na ɛbɛkɔ account ama Ghanafoɔ. Ɛnyɛ ntakwa bɛsɛ ntakwa deɛ. Mesi ɛ ɛ ɛ Techiman South, meka kyerɛ wo sɛ ntɔkwa bɛfu no wɔn. Ntɔkwa bɛfu no wɔn. But afei sɛsi adeɛ NDC foɔ a wɔn wɔ Techiman, wɔn ahu wɔn ahu sɛ NDC wɔn di NDC kyi ɔ ɔ ɔ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ wɔn mbɔ bra biara. So mewɔ gyidie sɛ half of the NDC in Techiman South, they will vote for Adjei Mensah Korsah just because of good work of this man. That's fine. That's fine. That's fine. Well, anɔpɛ yɛbɛda ase. Obi di message bi aba. Sɛnea wokaeɛ no, Techiman South is undoubtedly NPP stronghold due to monumental achievement of Adjei Mensah Korsah. Wei ɛyɛ Kekusi adwo so besia ase deɛ wokae no, ɔsɛ ampa yɛ true. Stronghold ne deɛ ampa, moagye ampa. But ɛnyɛ ɛnyɛ tirimu da na mode ka saa deɛ. Tirimu da sɛ wo a wo sɛ yɛayɛ ready. Agye asɛm mi kaeɛ sɛ no, asɛm mi ka sɛ ɛdane stronghold no, agye ma mi kaeɛ sɛ Adjei Mensah Korsah yɛɛ no. Apart from Adjei Mensah Korsah, MP bɛn na Techiman South ɔtumi yɛ saa nneɛma ɛma Techiman South? Wahwɛ na nipa a wɔtumi di factory mu a, saa factory no ɛnyɛ one district one factory yɛ deɛ no. Wei yɛ Adjei Mensah factory wɔde baeɛ. Kɔhwɛ nipa sɛ naanu mi ba Techiman, mi kɔ mi fa factory hɔ, mi baeɛ, Adjei Mensah Korsah ma mi fa hɔ, mi nua ɔma mi fa hɔ sɛ mi nkɔ nkɔnya bibi ntɔ fuel ngu mi kaa mu. Mi fa hɔ, mi kɔɛ, mi amu mi duru hɔ, mi hwɛ factory no, mi hwɛ nkurɔfoɔ ɔmo wɔ factory no, ɔmo yɛ adwuma no, mi gyina hɔ bɔ mpaeɛ ama no. Na Techiman MP ban, NDC MP ban na ɛbɛtumi aba ɛbɔ abɛka sɛ ei, Techiman wei so na mi nso mi yɛ yɛ. But Master Wood, my last question sɛ wo wɔ adwuma yi, because memfa no sɛ 2020 elections na wo ni national executives no, ɛnɛ Nyame adom from Techiman woka national executives ho, nti Techiman seat, sɛnea tie bia wɔ sɛ wotumi protect saa seat no. Saa seat no, saa seat no na ɛyɛ me maa no nyam. Saa seat no, Techiman South na mbɛtumi agyi, because na sɛsi a steering committee, me na me represent Bono East, nyɛ Techiman, to whole Bono East, me na me represent. Na kyerɛ sɛ neɛ ayi Techiman North nso ka ho, wobɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Ne nyinaa sɛ Techiman na sɛ Bono East no, ɛno nyinaa yɛ Techiman, Techiman North, Techiman South, North, Nkoranza South nyinaa. So me no, me ni baabi akɔ, ɔmo nsan ne me mia mu na ɛka kyerɛ me nsan ne me ho nkɔ baabi a baabi a ɔmo rɛsi me from polling station executive to national executive no, ɛsɛ me sa ba hɔ ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ adwuma de. Wonim sɛ me na meyɛ the only politician in the history of Ghana ɛrasi from polling station executive to the national executive. Yes, the only executive da. Yes, yeah, from polling station to national executive position, the only. Ɔmo Techiman South deɛ, ɔmo yɛ ahun sɛ this time there is no room for NDC in Techiman South in terms of violence, because yà lace a boot Techiman seat, Techiman South ɛtwɛn ɔmo, because mi gyina hɔnom no, obiara ni mi Techiman South na yɛ boys si a Bawku boys, wɔn ba hɔ yɛ Techiman guys yɛ adwuma ɛboa seat no, ɛpɛ sɛ Adjei Mensah Korsah wɔn retain seat no. Yɛn nyinaa yɛ boa yɛn ho ready to defend Techiman.